Memoache wakwa baido ba Nnawotwi adwumadie so ewa Adom TV ISA so twade ho ewa Sempa 94.7 FM yenda ekua boachewa ye Adom ene dom se ase so motumi de eye anapade abre wo radio so aye ba beto so ewo ha na ene ye hia ye ba bedi nkomo efa nsama esiye ewo Nnawotwi we mu na Nnawotwi we enim se ensem bebre na ene ba ye Professor Kwabena Frimpong Boating Nkano na Nkano na da the Interministerial Committee on Illegal Mining and no ebeto just the Office of the Special Prosecutor etonsa freno ema omudin komowie no omokyere ne say ade a omoache no ena omosan ema ne bail emunsensem beto dwa ne ebisa se eno no which hand anase ade a na ewohia pa ensemba ko a ye ba bedi hu enkomo enana pay again Nnawotwi we mu na MPP New Patriotic Party no ko yi obi obegina o manemu for the North by election no so yade a ye bebisa se ensensem bia betu dwa bebre se yade a papa ipo onye obi oto naba wa North ho na no na yebisa se MPP Charles Opokui yade a emrama ne ho kwan so onjina say yento no so aba ewo North constituency ana ete saying yenim say the NDC eden semi betu dwa EC eden chekere mu ba ye NDC side den semi betu dwa yedin na betu dwa ewo ha na pay akyerɛkyerɛ mu ma wo so watumi atensem na say ne be ya se wo di hu nkomo ba bia watumi edi nkomo yi efi say won so watensem na say na pay ye ne ora Anthony Nukpenu oye NDC organizer for the Greater Accra region yene no ebesi nkonya ewo ha lawyer Enoch Afuakwa ye MPP communications team member na ora Emmanuel Wilson Jr. ye CEO for Ghana Crusaders Against Corruption ononso baba cancer via Zoom yene ne bedi nkomo na ye call ahomatrom no nso a yene ora Sami and a lawyer Sami Jemfi ono ye the NDC's National Communication Officer yene ne bedi enkomo ewo dwumadie we so menka wo se wadwen kyerɛ yade a ye ni gye ho pa na eka ho ema show yi edimu entino bo moden ma ne mra okọ Facebook Adom TV a obegya wadwen kyerɛ no ewo ho ye befa ne akan mo bia so atumi ho na wo so wo kyerɛ ewo nsɛm a ye bedi ho nkomo so yenim sɛ na wotwe wo mu nso no ye launche the Green Ghana Day Friday and yetumi the two just nyina epese edua nnua ewo Ghana ha na yetumi akwatua air climate change and nso yade a esi na wotwe wo msense bebre na esi ye na momene no ye ba bedi ensem we mienu we hu nkomo as North primary by elections are airba no MPP Charles Opoku or qualified say obetumi agina de and Frimpong Boating arresta OSP ediche no ye bisa say which hand and as yade a ehu ehia oni yentina ne nyina yentumi mbobbo nsem we hu na yehu se hin ye de nsa ene nan beto ebeboa ema Ghana afa ne ntampe from Samuel Kojo Braids and nkame yabo medina say no Samuel Kojo Braids obetuma from SKB na on behalf of my production team emedase say wo dey we fide na to a wo hwe ne wotie so wa me kwan pose yemra wo nchen wo fie ene wo offices na oni entina wa bra ye di nkome ho ye twa ye ho ne yaba ye ba ensem no ye de betudwa ama won so watumi atebe oni entina ye ba